That's
sorosoro Nyankopɔn nkyɛn. Ɛmfa ne dɔba yɛagye nkwa Jesus Christ so. Na emeka yɛn sese da bimina. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Meda osoro Nyankopɔn ase. Se adom nti wa me ahoɔden foforo bi ama matumi aba platform yi so. Amen. Se enye wurade ene wo mafa anka ebia mo beti me nka na makadam mu yare enti na asedan ka ye Nyankopɔn se amen. Ebra manum pono etoye na menan mienu efiri me ho na mintumi ntu anamo nante no awurade nam ne moburu ho so asan ma me anofoforo. Amen. Asan ma me enan foforo. Amen. Awurade din ne nhyiranka. Amen. Hallelujah. Na menu sawrade bajimie. Ana menu na menu. Oh, na menu sawrade bajimie. Amen. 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 Awurade agye me boko Pa. me da mu nyina so ase ne mo mpaebo. Amen. Ya na mo bo ede ma me. Ya sori yi odo ni nti saa netie. Nokwasem. Hu se unua bi yare bi ha no a no abo ho mpaye. Yes. Enro anadwo ena Apostle Dominic ebeka odo ho asem na eho na me fa clue no efriye na me to so kakra bi ena ye de atu ye hofo. Amen. So kan Hebrew form etidumiensa Hebrews chapter 13 no a eno ne masemnity otworo wo ho se onuado entena ho da. Amen. Me papa me pa o chewo every tia we die me de kasa we eye enchia. Amen. Na me kapa na ye nyina age so say amen. Amen. Said ye be ya odo no a Bible say entena ho da no e be ka ye mu na atena ye mu na aye ye mu adwuma onuado entena ho da. Amen. Yawura eni Yesu Kristo Kwasem. oba wiase ena oni ebe nante ena oni etu anamo no kan na sem bidi jaye asem no a Yesu kan ensem a okan ye bebre. Yes. Na emu ba ko pe ena me fade aye okasai na ba ko pe na okan ye no se yetumi aye ne saa e qualify yen se ye betimi ni Yesu akotena da ache. Amen. Kwasem pa. Se yentumi dia ene nyame ade hie anhwa ye be bra to agu. Matthew chapter 5 verse number 43. Asempa no Matthew fa twere maye. Etinum nchemu aduanan miensa. Do tamfo. Yesu say, "Ya no ya tamfo." Now, we enye tax kituo. Enye asem ye tene say the Yesu kan yi a. Say obi a ompe wasempa na wo bedo no. Ye nipa yi. Masa enye easy. Enough. Enye easy. Yes. Nanso yetumi do dia. Eno na di ewie peyo. Amen. Kenkan ma mintie. Saint Matthew chapter 5 verse 43. Mwate se wakan ye se. Do yonko na etan wotamfo. Mwate se ya twro se Yesu na ekasa yo. Mwate se wa twro se do yonko na tan wotamfo. Eno de nka se nya den. Nokre. Anka obi pamasem a mesu me pa nasem. Nanso o se den Na me die na me Yesu die me se mo se me ka kire mo se mono mo atamfo. mo de mo no matamfo. Utie me pa. Pa. Yesu nchen ne ye pako. Ana me boa. Ena wa twro se mo te se tetebre no. O kan se ya do onyon wada onyonko na tan wotamfo. Na me Yesu die me ka kire mo se Mono mo tamfo. ya mo no matamfo. Munhira wona wo pai mo. Obi a
time wo no ya wo bompa ya shira no Amen. eh Munya wana wotamu ni ye. obi a all time wo pe wasem no wo ya ye ni yi Na mumo mpaya ma wana wo hamo. na obi a all ha wadwen no edura na adwo a ya bompa ye ma no Ene wana wotamu. ene obi a all time wo ya Matt- bompa ye ma no Amen. na de Matthew 5 verse 45. Na moye moja owo soro ne ma. amen Amen. gina ho before say obi be ye osoro eja owo osoro no eba no na chi say wotumi ado ne tamfo Yes. ana anya sa na yesu kai enti obi akeka ho asem ewo atwum na ya gi adwuma na firi wo nsam a ti wo bda obeba mpa ya ma no ye obi eno uni obi na tifie ena wotwa mpo ha ode wo nyina firi wo soro besi wo fom nyina ode ayew wo koda na wa bompa ye awurade sister ya oti ha ya ompe masemi bua no no ntimi nkwa burochiri ubebo bi hello Hi. yani aye pe nyame nkyɛn akɔ enu asam na mekan yo Aba. enya me na mekan ye na yesu sɛ ɛyɛ amomo mpa ye ɛma wɔne a wɔ time mu Na wo hamo. na wɔ ha wadwen ya bompa ye ma no kane no wote sɛ bible sɛ onyankopɔn ka sɛ ya mo no mo dɔfo na mo ntan Watamfo. watamfo wote sɛ ɔka saa ma me nkɔ kyerɛ odi nti a ɔka wi Mami, Ephesians chapter 2 verse 11 na unim kane no na obi ehu ne tamfo a na enye obi a se obi a onye Israel ni se obi nye Israel ni a oye Israel for atamfo Yes. ba jo utie me pa Yes. Pa. onyankopɔn ankasa de distinction bi abeto nipa ntam fa abed mama mi nkonya nan nkonya baako nan onyankopɔn de distinction bi abeto nipa ntam Yes. dabi yene semu dabi tun so emphasis okay fa board no onyankopɔn de distinction bi beto nipa ntam Yes. sɛ womfiri Ruben, Lewi, Judah, Isaka, Benjamin, Joseph, abusua mu a onye onyankopɔn nipa Dabi. enso nyame ne bo nipa nyinaa o No kwasempa. but umfiri abusua ko dumienu a Jacob wo won no ya onyankopɔn nam Abraham so ɛfa won de won ye ne ma no ne man no sɛ umfi mu a onye nyankopɔn nipa ɛte sɛ yɛn Yes. yɛne a yɛwɔ hɔ yi yɛn yɛ mu bie ni wa na busua ne Benjamin abusua ho yɛn yɛ busua yɛ aduana Okay. bretuo atena Yes. me se mi firi bretuo die mu emu ne yɛwɔ me na me mfi Benjamin abusua mu Dabi. enti ka me mfata sɛ me yɛ nyankopɔn dia Kwasempa. enso nyame ne bɔ me Yes. pacho utie me yie Tie pa. what is that what true say onyankopɔn ka sɛ monnom adafo nom na montan matamfo nti onyankopɔn de mmara to hɔ ma Israel for sɛ woyɛ Israel ni a hwɛ yie ne wankɔware amama mu ni anaasɛ obi a ɔnyɛ Israel ni No kwasempa. Samson entie kasa no nti bra ɔkɔware amama mu ni no ɛnam so mu ne konya ne haw ana meboa No kwasempa. we de Samson asɛm de akwada ɔkɔ primary school kura yɛ de kyerɛ wɔn sɛ woyɛ Israel ni a otamfo ene amama mu ni na de ne ama enam so ama yene a yɛyɛ amama mufo no yɛn so anya kwan ɛso nyankopɔn ma ne yɛyie no ɛno ho demonstration na me yɛyi Yes. Ephesians chapter 2 verse 11 Paul mama ochokoma Efesofo.
Etie mienu nchemo ye edu baako no. Yenti mo nkai se mo aka mo ye amanama mufu ahunam fam. Mo nkai mo ma ye nkai ene wo ha kai se wo na wo ye amama muni. Hunam fam. Me nso me ye amama muni hunam fam. Efisa me ya ngome Israel ni ba. Obie ni ha apata yase a oye Israel ni. David asini ene David. Ye mo bia ye nyina ye amama mufu ma. Yes. Abusua na me bobo so yi obi a wo ne de ofirim. No kwasempa. Ana anya sa na tie. Yes, pepe. Okay. Monkai se aka na mo ye amanama mufu ahunam fam. Kane no. Na ye amama mufu ohunam fam. Je se ohunam awo no. Ye wo ye to abusua bim. Ye mfiri Israel fo abusua mu. Ko. Wana wo fe won twetwata. Wode nsatwam no fra no mo no nto. Wonim. Ebra onyankopon be fa ne man no. Ofa Abraham. E na oka kire Abraham se, "Me mo ahwede bi. Twetwetwetwetwetwetwea." Yes. Akwada bia obewo asifo mu no. Odi na otwepa twani twetia. Nya sa na tie. Sa pepe. Na onyankopon de ahwede wi ema Abraham no. Ode nsonsono ya beto Israel man no a ofa won. Ene amame mfo ntem. Enti Abraham ye ya otwa ne ho twetia. Na akwada bia obewo no na busua mu no. Na watwa ne twetia no. Ye twa otwetia na wo ye Israel ni. Na ye kire se ye de wawura apam nti wa ye onyankopon dia. Ye ntwa otwetia dia. Ye ntwa otwetia the opposite of twetia ye bottle. Yes. Say ye ntwa otwetia na umfata se ubesum nyame ama ye yi. Woye won ne ye de sekan ohunam fam ye twa won twetia no. O se omo fra yen se omo fra yen se de amama mufu ahunam fam. Entemu edu mienu no. Monkai se edabi wa ho anamu ni Kristo ni twaka biara. Edabi e etwam no. Na wo ni Kristo ni hweye. Yes. Ento aso no. Na mo ye amama mufu a wanya Israel ma. Israel ma. Yes. Waja emma no wo ho. Na mo ye amama mufu a yenye Israel ma. Kwasem. Yen ye hia nyina ye begi atum. Ana meboa. Kwasem. Ya nwu ye mu bia nto Ruben ebusuam. Dabi. Ene ya nwu ya nto Benjamin ebusuam. Ye nyina ye amama mufu. Yen kai se dabi no. Na ye ni Yesu eni twaka bia. Yes. Ento aso no. Ene ahodo abose apam hodo ne ho. Apam hodo a na onyankopon ahye no. Na yen ka ho bi. Yes. Ye ya hoho ye men kura o. Bosha ne nyankopon ahye oman no. Ne man no. Na muni adidaso biara. Na ye ni adidaso. Ko. Na muni onyankopon ewie yase. Na ye ni onyankopon bia wo ewie yase. Kane no. Mose breso no. Yes. Entemu adum yansa no. Na afei Kristo Yesu mu. Ye nam Yesu Kristo mu nti. Mu anka mu wa akiri no. Ye ni a ne ye wo akiri a ye men no. Mu nam Kristo moja mu aben. Ye nam Yesu Kristo moja mu aben. Wa ma onsem ama Yesu. Onsem kase apa. Adwuma kase a Yesu baba ye ni. Ye nam Kristo Yesu moja so ama ya ben. Enye si ye duro. Ya ben. Wan kase ye duro. O si ya den. Ya ben. Ne chese ya ben bo hye no. Ya ben anidaso no. Se ye amama mfu ananka ye nsehwe no. Se ye nam Yesu Kristo moja so ama ya ben dia. Ne ya ben Israel fo nkwaje ni bi. Yes. Amen. Amen. Ya ben oyire wo ho a obetumi akọ. Pa. Me yire me ho a betumi akọ. Kwasem. Because my ben me nam Yesu amaje na dinti my ben. Se omenyi Yesu ni ya odaso wa chirichiri. Odaso wa chirichiri. Yani a yaje Yesu adi no yanam ne moja so aben. Ko wanim. Ephesians chapter 2 verse 14. Onyankopon ne onipa nkabom atifi asem. Onyankopon ene onipa enkabom joint. Ko na oni ya na sumdue. Yesu ene ye ya sumdue. Waya banu ni baako. Sa nipa mienu mpacho nipa mienu bi mra. Oh, musura bia no. Nipa mienu. Wahu.
Yesu ama wiase no na enipa ya wa ha yi kokko mienu yi omo ye Israel manma yes won na bohye no eye won dia no kwasempa ena won ya ewa ha yi so ye aha na me nso me wo ye amamamufo yenka ho bi yenka we ni mo ye ya atamfo em ye ya atamfo ma we ni mo efiri se we opesa oware a ontimi mma ha emeware bi yes ye babi ontimi meware yen tumi ni we ni mo ento nsa ni di dabi ana mpacho unti pense Apostle Peter abribi oni amamamufo et kodidi ema Paul ebe twen ni mu o ba ya no san akoka we ni mu ho ese aha na ono nso wo adan na oni we ni mu a wa hai e kodidi enye Yesu adaworo ma ka ye nyina ye wa hai ye nyina ye wa hai ka ye nkwaje ne yenka ho bi aboye pacho ultimase wa pa tiwase senye Yesu adaworo ma ka yenka ho bi enti osi de kenkan ma mentie na woni ye na somdue Yesu ne ya somdue waya baanu ne baako afei wabeye wei ofa wei ene ye aye wa yi waye baako yes na wadwiri ofoso a etwa yentema ene ni tan no wei ene eye eni tan wei Yesu aba be dwiri ato agu yes bon sama Kristo bom yes ojiri tugu ye no afei wei ni mu a eye Israel for ene ye aye amamamufo no wabeye mienu ni nyina waye ne one yes bom ye pa bon sam ni waye ne baako efiri se wade ne honam yi emra enam ensem hodo a ewo asade ni Yesu de ne honam ne nipadua ebe yi emra no a ye twatwatia ye ntwa ne twatia ne honte ode ba be yi sa amra ni nyina to wi ne honam no na de na wade wo baanu nyina abo onipa foforo baako wo bo ye nyina bom nipa baako pe ho ono ara ni mu ewo ono ani mu kan ko aye asumdue enchemo edu nsia no ko na wafa asennua no so apata aka baanu abom nyankopon ho wafa asennua no a Yesu ba bewu ye no asennua ye bo Yesu mu no e ma ne ko sendua no so no eno na ofa aso abeyi de esi ye ne ye nua no mu ntem no yes esi ye ntem nipadua baako mu ko efiri se wade asennua no akum ni tan no anytime no na esi ha no anytime no na esi ye ntem a we ntimi nko we nchen we ntimi ma we nchen no odi asennua no a ye de Yesu kotare ho no odi adwiri fasuo no a esi ye ntem yi wo nsam a Yesu anka na ni beji nsam kase pa odi badwiri nti yifri ho nti ne ko Ephesians chapter 2 verse number 17 na oba beka asumdue ho asempa kire mo ama amu wachi oba ye no obeka asumdue ho asempa akire me wo ene ye nyina ne Israel fo a oba wo mu nyina ene wona waben ene ye a ya ben metie entemu adu nwate no efiri se ne so na ya baanu nyina na banya kwan hohom kro efiri se Yesu Kristo so ena ye nam a ye nyina nya hohom ba akopɛ ko agya ne nkyɛn a ye de bɛkɔ agya ne nkyɛn nyame ade hye nyame ma ye nam Yesu Kristo so wabadwiri anitan no ato agu ye ne Israel fo nyina ye baako na me de me bisa ne se adenti na ye nyina ye baako no ye nya ye mu no obi ye ne obi ho ye ne nyonko achi we na wo ban ye chi a na we nso wa ha ana Yesu ababadwiri de ye anitan no a esi ye ntam no ama ye ntumi nya biribia no ye de omo nya hwee no wadwiri ato agu yes ama ye asomdwie adenti na ebesi nne unua bi gidini ene unua gidini bi omo ayaka asori dem mukura se minsuro na meka ka meka se baabi a obi ba asori a otena no obi ma metena ho owura ho no hu se asomasi ni te hoi a o ma ho obepa baabi fufura akotena na ye de nyankopon ase se yenye mu de ente saa
Hello. Hi. Oh aha. Papa. Me se me de Nyankopon ase se. Ye nyina ye wa hai ni ye nyina ye ne ye nya Israel fo. Ana na Yesu abadwira ma ye ne Israel fo nyina ye baako. Yes. Ye ye baako wie ye no. Ye nkro no a ba bia obi ba sori a otena no. Waka obi ho asempen. Nti so wura sori dem o no se asomesi niti hu ya obepa ba bi fufura akota. Onfa ho. Ye mu no se obi to dwom na onu nni mu dwom to a ana ye nkrofo obo na ba so asomesi o to dwom o o to dwom o na ne bu afu je ye hwa no se o to dwom nti eye ni nua ahyi James chapter 3 verse 14 James Yesu ababedwiri fasuo no anytime no a esi yentem no Amen. Wababedwiri ato agu Kwasempa. adan ne yen de eduru ba bia ne ye pese esehwe fasuo fufuro ebesi ye ne yadanfo ntem ade ntia ye nam odwuntun ni se ye nam kwan so re konyame anim ye nyina ne ye nam kwan yi so na okwan ya wo nam so no esonyame ani ana ya bisa wa wo Yes. me pese wo bisa wa wo ufri nhyiamu yi ase ekwa kosua se obi oye otamfo no obedo no enye yize sa o obi a ompe wasem no wo de hyeda no aduane wo fufu a no atompata enwa emire anse emire aba Yes. na wo de abo abankwan na de akoma ne se eje oni de obekere wa se o chokobila ne ho ye ne hye ne ho hye no me obi ho hye o sa na wo te ene ewunya nti Yesu asem ase o obi a wate Yesu asem ase no yensere nkyere no emuna yetirim o pacho ultimate kan ha Amen. adia ba ko a anhwe yi a kristofo a wo wiase nyina ebegi asabamu ni efri se ye nyina na Yesu abewu akye afi aden na yesan tan ye nua bi ye tan no ye mpana sam Aba. ne modern monti Yeah. boa enipa nti Aba. ne ho ye yeshi Yes. obi to dwom kra obi be na dwen se asomesi oto dwom menni so da ba me de Nyankopon ase se ye mu no ebi nim yare we ahwan yi na nibre boni yare no Yes. enfari obia o Papa. enfari obia even osofo kra enfare no wonim osofo bi a ye frɛ no Elijah obin ɛna osofo ba akonso e wa asori feko bi mu ɔno so ye frɛ no Samuel obin na we na Elijah obin ya transfer na mana kɔtena kuru bi so ɛna wadua bɔɔde ɛna bɔɔde na ahyase se eturuba ɛhɔ na transfer letter ba ye se ye transfer na akɔ ba bi fufuro asɔre penifo madua me bɔɔde a fe na bɔɔde eturuba ma pe bi yedi no sɔfo bɛ ne yedi ne ba yedi Elijah Samuel obin ɛna yedi ne ba Samuel obin so ɔne me nya kasakasa pen ɛna ɔno na ebesi manan obedi me bɔɔde dabi ɔno bedi nko ade ɛmmɔ ye nyina fa no ɔfa nkrante bɔɔde no hu otwa ne nyina egu yi otwagu yi wie ye no
And another letter, the other letter, secretary now, the letter by. And a friend, no chance. Oh, yeah, very sorry. Samuel or be mum. And I transfer no more letter any year, no say Elijah or being. A trouble, dear Nebu. So, my trouble, dear, to And you come over there. and he say, Madden. Hello. Aye. Messi, I want ya. So for now, over hon. Nini be near Beji. Na Nini and Bedidie, and more yen. Yan ye mudie. Me ten young coupons said, Win sound way, a be near. A sorry baby. And to me, check or so for the anti. So for no meaning no. What meaning no. Da obenya samono. Ube hu kwan ya so for nde ube faso. So no ne wo to me. Awurade nsakra ye. Amen. Yesu abedwiri anytime na to egu. Aden na ye san pese ye hihye bio. 1 John chapter 3 verse 16. 1 John 3 verse 16. O si asen no chen no koye do ti finture ye. Yemu na hu odo no. Wemu ana ye di hu odo. Se ono de ne kra to ho ma ye. Yesu de ne kra to ho ma ye. Abedwiri fasuo na ye nitan no. Yes. Afri ye ntem. Sa. Na eseyen su se. Na eseyen su se. Ye di ye kra to ho ma anuanu mo. Ye tumi di ye kra to ho ma anuanu mo. Ko enyemu dun so no. Na de o wi asase san de. Tie. Obi a owo ewiase we mu asetena ade. Na ohunu ni nua se ehia no no. Tie kasa ni yie. Obi a owo ewiase we mu asetena ade. Asetena ade a wa ha ebi ye den. Car. Yes. Edan. Sika. Ntade. Sika. Entuma ahodo. Ejapade mo do. Obi wo ewiase mu asetena ade. Na ohunu ni nua se ehia no. Ana wo hu ni nua bi se. Ni nua ni de oni bi. Ne ntoma ye one. Oba sorry a. Opie pa ni apaja eda. One way. Na ye de nyumo no obo kotia. Hey. Menka say dwumo ni ye kotia bo. Dabi. Na ya asem na me de kan keke. Na ya hyase e to dwum bi. Na ye di ani bi ehwe nipa no. Enso ono so woni bebre. O wi ase asetena de. Yes. Ena wa hu nua ne se. Ehia no. Ono oni bi. Ena wo bo na ye monyo no. Na wo bo na ye mo. Anya Nyankopon do ni tu musan. Question na me bisa. Nyankopon do tu musan. Obi a wo wi ase asetena de. Wa hu se me mpabo a hye me no. Mpabo ano ehia ma atutokuro. I have and he have. Obi wo ho. Oh. Wo a wo mboa me. Wo hu me so ano asa apra onyonko. Ona eba no. We ye nyamesom. Dabi. Ye na mukwanzo ri ko nyame animwe. Ye nyina ye na mukwanzo. Okwa bone bia wo nam so. Nyame bia na. Sorry, them when Yami Asman. Dano, obey ye Jumasa. I saw it be moved, and ye mu. A deep for our horror, a cobe and our chin, Yaman Suma won't. And I bought Odifu Yabaso. Odifu or Yeshipa. Or Yeshipa. When you say, oh, yeah, Juma baby, and you say, oh, yeshi. Yes, I net you. Odifu or Yajuma baby, no, and no interest, and no yeshi. Na nia na samu efri nyame nkyɛn na ɔkane no kwarimu no sɛ bosome kra na ɔbɛyɛ ne baako pɛ ɛna ɛbɛtɔ ɛbɔbɔ botai mu a ɔyɛ hye papa ensembo bi hye ho boniye na nyame nhyira yes ɔyɛ adifo pani dia meka mebo a ɛnyɛ yɛkɔ ya ne nyame asoma no nyame ansoma no kra wo bɛyɛ no wahu but ɛno ne yɛkamfo sɛ ɔyɛ hye won a ewo ho no mo
ni nuanom a ebebɔ mpa ya ata na chi no na omo enye ya asori imu asori bi a minim ye mu de asedan kanya me se bi nim sa Amen. If say ye ya ben enkwaje no ya ben Yes. obi a oben so obenya da nkwa no ono onwi ni nua ho boni sa o onwi boni sa obi a wo ewiase wei asetena de Na hu nua se ahia. na wa hu nua bi se ahia no Na wo bana yemonyo no. ahia no bibi a wo sa tumi ni bi Yes. na wo bo no ayemonwene Anya Nyankopɔn do tu mu sɛn. si che na o si Nyankopɔn do ati mu sɛn o ya to ke na ye ko be hu ke na ye ko no him na beti o ko ke na Ai. enso me kan asori dan ya otimu no oni nipa miensa ya aka Yes. obi hu ye na hyi wo dan mu a me se emfere sofu timu mi nyina ensakra na ye de ebi ni ye mu nti Amen. eye na se ebi pese fifiri we ye mu a ye nhye ne so se Yesu abadwiri ofasuo no any time fasuo no a na si ye ni Israel for ntem no honhom no a ode ma Israel for no enya bia na ode agu yesu yi enya honhom ne bi esono osoma Paul no honhom ana esono Peter ne Andrews no honhom a omunyaaye enya honhom kro no a eno na ode adom yen ti ye nyina baako ena uye kwa oni a utimi koware asantini ana mebwa asem aware ya honam fom aware ya no yetimi eye ayirefra yen kra ya sori se obi wo mu obi timi koware obi free na sori mu ede ne ba hallelujah amen onyankopon san Amen. ye nua bi wa kyade bi a oya wonim sa honhom a eba nipa mu sa no James chapter 3 verse 14 Epacho asempa no Yakubu ye James homa no. Etini mi ensan chemu dunan. Se mo oni time morning. Yen se yen a amama mufui. Ye wo anytime boni bi. Ene manso twen. Ene manso twi bi. Awo makoma mu a. Awo yen yakoma mu o. Ai. Empie yo. Dabi. Ehye yakoma mu a. Ene mo hoahoa mo ho. Oh. Mo me hoahoa ye ho. Yes. Mo ma yen hoahoa ye ho. Pray. Menua Isaac Kote. Ai. Yadna ye zona pastor. No pray. Oye raging bi adi for pananamboa. Okay, oye pani wedi nyumanim. Okay. Na djuma oye no nipa ye hwahwa no. No pray. Wote wa na ye washi. Unya ya nanka Isaac bibia ye no ana wakoye bone. Ai. Wakoye bone. Na empire Isaac so said the word ro be ye bone. Amen. Hallelujah. Amen. She ye wo ani tamponi ni etutu bi e wo yen yakoma mu. Ene manso twen. Ene manso twen e wo yakoma mu a. Ene mo hoahoa mo ho. Ya mo me hwa ye hu. Ai. Ke na ye ko. Hey. Wo dia ni tan ye ko ke na. Ye. Nyankopon ba ye wadom no waje wo. Waje wo. Na me nso waje me. Yes. Me nso me ho ye wahyi wa ha. Ye koduru fie ho no. John say Trambia bebri wo magya fie. No pray. Ana me wa. No pray. Nti no wa frɛ papa yi. Papa bra. Woni leja modan ni. Aha. Wonso woni me yaka wa ha. Sa ebre no obeka san. Asem. Obejira Awurade sɛ Awurade wo sisan na ma mi anka pepa. Ai, kebebo ame. Akwa we. Ne kwa ye tietia bi sa no. Ai. Kyerɛ o kyerɛ ne ho. Nanso nye hono a. Yes. Obeka asori bi wo ho a obi tunto ye ne nua ahyi. No kwasem. Ye danyame asese ye bi ni yemu. Amen. Me say asori bi wo ho a obi mmodin mo ewi ase kora bu be ye say obi mmodin mo ye obi ahyi. No pray. Say ye wo anytime boni ene etutuo e wo yen yakoma mu a. Ene mo hoahoa mo ho. Mo hoahoa mo ho. Na mo ni atoro ntia no pray. Na mo me ni atoro entia no kware. Efri se. Se nyansen. Sa nyansa we say we hu ye machi we wo na anim kyen me na me kyen we e na o kyerɛkyerɛ ne ho kyerɛ me no. Emfiri soro. Sa honhom we emfiri Nyankopɔn kyen hu. Na mom Efri eye fom ha. ene okra. Ene okra. Ene ahomone de. Eye be yie die. No kwasem.
nti se obi ka se bayfo wo mu a ya to bo ase na dwen ho e ma obu mfu e bia na ya ho yi a honhom na aye bayeti o no krasem mu yan de ebi ni yemu amen but baby de minim Kristo o man ti ase da amen eye ewiase yes asem sa nyansan we emfiri soro da na mo mafirifom efirifom ha ene okra ene ahomone de ne honhom bone edea yes ope dabi ope eba jo dabi ope se bibi sa beba omu dabi ene uni aya card ni nyai uni ahoye na hyi eye hoye wa hyi wo kuma mu a ene kone ne nkasa yes Amen. hallelujah amen na onyankopon hu ye mobo because ya ben Amen. de ye be ya ye be konyame nchen no eni o say ye betumi ado ye nuanom ma me nka bakosem bi nkyere o na me nkotena ase okay kan wi ase no tete Israel for breso no sa yare we ya na omo kwan so ye da ye ntem no won so na bi wo mu Aba. ene se okubi ba Israel man mu yes ena owura bi a ye frɛ no Goliath wa kopa fridi mofrase na Israel meri man nyina omusuro no Yeah. to bi entimi nkonanim ena kwada bi 17 years boy okokyere ohene Saul say nana owura no men ne beko Amen. ena nana ne kyere ne say wa kwada wunyini Goliath ne gina ho no efri ne mofrase ena wakoa mrs say osi o nana wada uruma me hwa me papa nwan a na aboa bi be kyere odwan ni bia mitimi gu ni so a me bona dia me gi aboa ni firi ni nsam No correct. enti owura yi a o yese so ne ye be kwin onye te se aboa yi baako Obey. mo menko nti ampa ni ti atwa mu ani se abrante ne ye firi ni Goliath David ni abrante ne kokon agi oman Israel na oba no Kasa. ena emma da woroma Emma. ni ye bone menane yes oh David Saul oyine Saul ekun apem David ekun opidu ni ye bone menane so no hwa ne ho because we kodi nkonim no kre sana Saul ti ho nyina Na ne bua fu. ahoyi ahonhom ne anibre horo na abanimu Asem na anye ne de. konkonsani bi ne ko kire Saul say won say David ye bone menane di aka ne Ahini no. on bagi afri hu say e di ama David ehwa Saul ye say obepe kwan bi afa so no wakum David No correct. wuku David ya na se wunya okun biwo a wan ne ba be kun ama Maybe sir. anwene ho sa obapa kwan bi afa so akum David na David no the Saul no na wawo ba bi ye fra kwada no Jonathan yes na dakuru bi Jonathan ne papa Saul eko okun na omko okun no yekun Saul yekun Jonathan na okun ne basa na mudi nkugu a ye befa oman no amotimu no nipa ni nyina ye befa mo de mo akoye nkoa No correct. na omo ba befa Saul abusua akokun won no Kasa. akoda bi Jonathan no wawo ba bi ye frɛ no Mephibosheth na mpacho udi mechipa ye frɛ akwada no Mephibosheth akwada no okune ba ya Saul wuye na ono so ne papa Jonathan wuye no na akwada no wandi 5 years Yeah. men kenkan 2 Samuel chapter 4 verse 4 ehɔ ne wo na ebra ye okune ba ya ye omu dwane no ye ba ba kyere mu okumu a je udwane omu dwane no na Mephibosheth no de ogigi akwada no oma ne so no na ogie ne nsam behwe fom akwada ne nan abubu na odane ba fan Yeah. Mephibosheth Uh-huh. wadane ba fan Okay. wantumi entumrika omo so omo nkuno na we na Saul ewu na ye de ohene David abedi Israel so hene enti dakuru bi owo ho na adwin bi ba ne tirim eno de kan ma me 2 Samuel chapter 9 free 1 no bra abakwasam ngoma bi amekenkan Samuel ngoma etia mienu etin krunchemu odi kan yeah David ya Mephibosheth ye David ba abaye ohene ne tamfo ne Saul na Saul epe na kuno
ana me boa enti ne ba Jonathan no oboa David se ne papa plan ne se yenko frɛ David mebo nyomoma no a na watime a eto agyan e de abo David na Jonathan ka kyerɛ ne se dwane ne me papa so pese oku okoyi secret na kyerɛ no emom konkonsa ne bi ho nso aya ne ye konkonsa bi boa na wakodi konkonsa kyerɛ no enti Saul anya David yanku no da ena Saul yakowu ni wu ena David abedi hene o no kai se na danfo Jonathan a wa ma yanku no ne babi obepe Jonathan Saul efie efuobi na wa ye wan adoye amen ko wanim 2 Samuel chapter 9 verse 1 ena David kan say obi da so wo ho a so oyini Saul fie o obi da so wo ho a waka so fie waka wo Saul fie ho na Jonathan nti na ne ba Jonathan nti menkoye na doye oh David oyade o aka obi wo Saul fie ho ana ye ku nyina na menkoye nipa na waka wo fie ho no menkoye na doye na so fie sumfo bi wo ho a na osumfo bi ebra na Saul ti ase no na osumfo bi a ne din di Siba na osumfo no ne ya frɛ no Ziba kase Ziba honhom bi ti Ziba mu a ya nhwɛ yi a ebi ne be wi ayen yen so de eniye mu de empe Ziba honhom bia amen kase wo mpe Ziba honhom bia Ziba yi ewo fie ho ana David ye bisa ne se enka obi a wo Saul fie na menkoye na doye ana Ziba kan sen ena okohia ne ma ne ba David nkyɛn no ana omoko frɛ Ziba e ba David nkyɛn ohene ka kyerɛ ne se ana ohene ka kyerɛ ne se uni Ziba wona ye frɛ o Ziba ena o se wako ane no eya mia mu ena David ka kyerɛ ne se ana David ka kyerɛ ne se obi da so wo ho bio Saul fie ho no ewo so fie ho a obi wo Saul fie ho a me di Nyankopɔn adɔ ye bɛyɛ no me pasa me di Nyankopɔn adɔ ye eye saa nipa koro ena Ziba se ana Ziba ye ka kyerɛ ne se Jonathan baba ma bi da so wo ho a Jonathan wo babari ma bi o da so wo ho ono de ne nan na sensene ne nan oni nan a o de nante o ye bafan ono na aka no wo ho akwada na me ka kyerɛ wo se okono ba ye no ye ma ne so a de ne dwane no tehwe e ma ne nan bubu yi nti wa ye bafan ono nko na aka no wo ho ena ohene ka kyerɛ ne se ena ohene ka kyerɛ ne se o he akwada no o he ena Ziba ka kyerɛ ohene se ena Ziba no ka kyerɛ ohene David se hwɛ owo Amiel ba Mikel ba Lodiba owo Amiel ba Mikel ba ewo Lodiba ewo akotena kuro bi a ye frɛ no Lodiba ena ohene somaye ena ohene somaye se ema wokofa ano yenkofa Mephibosheth na oye bafan na wonkofa bra obeye na doye obi ye a na ye obi ashi pa ana me boa aha de bi ni ha because yen de ya ben ye penyankopon chen akọ Jesus say ye no ya tamfo obi a otan yen no yen no ansa na ya ye onyankopon ma nti say ye hwa ye ho say ye nyame ma em say de ye di agoro bi no na ye tan ye tamfo a ye di agoro David say yankofa Mephibosheth mre no ena omokofa ne ba ko wanim na Saul ba Jonathan ba Mephibosheth enti Saul ba Jonathan ba Mephibosheth oduru David nkyɛn no ebra obeduru David nkyɛn ɔde n'anim butu fam ɛhwa na ɔde n'anim butu fam ɛna wɔkoto no ɛna ɔkoto ɔhene David ɛna David kan yɛ sɛ Mephibosheth ɛna ɔse wako anie mi wura mini o ɛna David ka kyerɛ ne sɛ ɛna David ka kyerɛ ne sɛ ensuro Mephibosheth ensuro na wagya Jonathan nti o papa Jonathan nti mɛyɛ wadɔyɛ hallelujah amen o papa Jonathan nti mɛyɛ wadɔyɛ na nti ensuro na meda no wagya so asase nyina ama wo o papa japade a ɔde gya ho nyina meda ne de ama wo sefa na wadidi me pono so na afiri na ekɔ no me pono a medidi so no me David me pono so no ɛwɔ na wo bedidi sesei bafan no akwada no a ɔyɛ bafan no ne papa ye David good enti otua ne ka
ɛna ɔkyerɛ nsɛ bedidi ma pono so Ziba no a na ɔwɔ fie hɔ yɛ panin wɔ hɔ no ɔno ne kɔbɔ Ziba Mephibosheth din ɛkɔfa no de ne baayɛ na David hyɛ ne sɛ afei wo bedidi me pono so Ziba no so onidi wɔ hene pono so dabi nti wo hwɛ adeɛ ne bɛba ne mu hello Hi. sound in the party obi kɔ n'anim a ɛyɛ obi ya na etire nya boa sɛ etire yɛ boa ɛna yɛde safo ɛto ho bi a ka obehu obi adwen a ɔwɔ sɔfo panin ti wei ka obehu obi adwen ohu na present ɔbɛyɛ ne ho sɛ hey pam panin na ho te sɛn na ɛsɛ ofiri akɔ na ɔte sɛ panin ti apa a wo de ɔbɛte Syria nkyerɛ ɔdo Syria nkyerɛ ɔdo na yɛn deɛ yɛn saa honhom ne ne mu enti yɛn mu no sɛ yɛ sere akyerɛ wa na yɛ koma kan ne yɛde sere onyame nhyira yɛn amen sɛ yɛ wɔ saa adwen no Amen. Ziba akɔ di David ho adanseɛ Mephibosheth ho adanseɛ yɛama ne baabi patena nokore kɔ w'anim ntie Samuel ngoma etosu mienu eti nkronkyemu nwɔtwe ana Mephibosheth koto yɛ kan yɛ sɛ Mephibosheth koto yɛ na ɔka kyerɛ David sɛ na wako mpo ne den oh wako akwa ne hwan a wohwɛ ɔknamanfu na ɛte sɛ me a wobɛhwɛ ɔknamanfu a ɔte sɛ me Mephibosheth wobɛhwɛ me ɛna ɔhene frɛ so abɔfrɛ Siba ɛna ɔfrɛ Ziba no a ɔkɔfa ne baeɛ ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ ɛna ɔka kyerɛ Ziba sɛ ade a ɛyɛ sɔ ne ne fie nyinaa deɛ no ade a agyapade a ɛyɛ Saul ɛne Jonathan ɛdeɛ ne nyinaa no mede mama Uraba no mede ama Uraba Mephibosheth enti dɔ asase ma no enti wo start kɔdɔma no wo ne ɔma ne wo nko a wo ne wo ma no apaafoɔ nyinaa na fa ɛso aba bra na wo fa ɛso aba ɛbrɛ na Mephibosheth Uraba nya aduane ni na Uraba Mephibosheth onya aduane ni na Uraba Mephibosheth deɛ na ni Uraba Mephibosheth deɛ oni di me pono so daadaa efiri na ko obedidi wɔ me pono so obehu ase wo enye una wakɔfrɛ akwadaa yi na ba ɛna yɛama ne high table ɛna wo san akɔda ne akoa ɛma bafan kɔsom bafan no ampa wobɛka sɛn ɔhene na aka yɛ woyɛ ne saa nokore saa na ɛyɛ ne ya na wei na wei akyi no ɔhene David ɛkɔ ɔko apa ɛna ɔbɔɔ ne fiefoɔ nyinaa ama ne yɛ sɛ ɔkɔ akɔko amen wonim ɔkɔ ɔko no ɛna Mephibosheth ɛte fie hɔ no ahemfie hɔ no ɛna ɔyɛ adwene sɛ mɛpɛ nneɛma aduane na mede akɔboa nipa no a ɛkɔ ɔko no mede akɔboa wɔn nti ɔboaboa nneɛma no nnuane mpɔnkye sɛ ɔde bɛti David na ɔde akɔma no no ɛna Ziba saa honhom bi a wɔ ne mu no ohun sɛ Mephibosheth yɛ bafan ontumi nante ɔboa nneɛma no wie yɛpɛ na Ziba etu pɔnkɔ no ɛna ɔde aduane no nyinaa kɔhyia David 2 Samuel no chapter 16 2 Samuel chapter 16 me patch verse 1 free 1 no 2 Samuel 16 verse 1 na David twa mu firi atifiri wɔ kakra no David akɔkɔ watwa mu firi baabi akoduru baabi hwɛ ɛna hwɛ Mephibosheth abɔfrɛ Siba Mephibosheth na abɔfra Ziba no ɛbɛhyia no ɛna obɛhyia David ɔde mfurumu mienu a wahyehyɛ ɔde mfurumu mienu a wahyehyɛ wɔn a wɔsoso paano mu a wɔn a ɛsoso aduane ahanu 200 ɛne bobe aba a wɔbɔ no ntoantoa waboaboa nneɛma no bebree ɛde kɔhyia ɔhene David ɛne borɔdoma ntoantoa wɔ ha ɛne nsa nwoma kotokuo ma bo ɛna ɔhene ka kyerɛ Siba sɛ ɛna ɔhene ka kyerɛ Ziba ne sɛ wodi yɛn no bɛyɛ den wei no mu deɛ wode bɛyɛ den wɔ ha ɛna Siba sɛ ɛna Ziba ka kyerɛ David sɛ mfurumu yi ɔmfa ma ɔhene fie yɛmfa ma ɔhene manfo a ɔne ɔmo nam no na wɔntena so na ɔmo ntena afurumu ne so na paano ne nnuaba yi brodo ne nnuaba yi a mede aba yi ɛno nso mmeranteɛ no ni mmeranteɛ no ɔmo ni ɛnsa yi nso ɔmfa mmerɛ wɔn a wɔabrɛ ɛserɛ no so na wɔnom mo a mokɔ ɔko no a moabrɛ no yɛmfa ma mo
Can was 7 minutes? And then Ebanisa, Ebanisa, oh, sorry, Mamma Cobia, Ebanisa, Bahame, Ebanisa, Christian Bobronier, Ebanisa, oh, sorry, Mamma Cobia, Ebanisa, Bahame, 1920. I was Sumaya, Dibole, Ebanisa, Bahame. Asura ya je urutwe Ebanisa Asura ya je dibole Ebanisa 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 Oso imama kobia Ebanisa Adina Ebanisa mamo kisoni mo broniye Ebanisa Oso tremu mahuro Hallelujah. Amen. Ebanisa eba ibio obi hu ahwinti ampa anso nipa bi no hu ye hwipa o asempa na meka no nipa bi no aya won ho agegefo nipa agegefo osen bonsam okoka ho asem sese ya no no mu aka cho so oso kogidi ai oso kogidi ono na so kogidi na okogidi ndia nti ye ne bone on nyame mfa ye bone ncheye Amen. Sa hu me se tete no ziba ba fine se on hye duane no mfa nkoma ohene David no e no ohye wie ya pena ode koye na David ibisa ne se ana ohene kan ye se ehe na wura ba no wo ana David ibisa ne Mephibosheth se David ibisa ziba se wura ba no owen Mephibosheth owen ziba kan kire wo ohene se ana ziba ye ka kire ohene se hwe nana wo ti Jerusalem fie hu o note ana wo ka se ana o ke kan kire nkrofo se enne Israel fie ni nyina David ekoko ye be kuno nti efie ha nyina ebeda ne magya hini ama me ye de mama me timi siesie me ho ma be di hene Mephibosheth no na samo a ziba ekọ kire no oye odi tro atia ziba na David atan Mephibosheth saa na nipa tie ye mu de bi nim obi be hye da di tro ato ni nua bi so pa anko ni hunu ye bi ni ha nyame ne me da na sese gidi asafo feko mu de ye nya obi te saa no kore na se obi te saa dia ena na gise ye sakara wakodi atro akire ohene se Mephibosheth wen oso no de otifie o osi nana wo kokun wo nsan mabio ye beku ti ahene nu be ye ne dia on na control fie enso no boa o no boa ko eni mu Sisamio radio sisamio sisamio do mama sisamio adasu kama dia ba kwa na manya kwa jenti Sesamia kwankwan saimwa sesamia pesamin kuminya mwa sesamia Arade sesamia udia imwa sesamia Agana dia ba kwa sana manya kwa jenti Amen. Say it is hard, yeah. Na yen bi ni mu no be say yen say.
na se ebi wo ye mu dia mo me nka bi o se Awurade sesan ye. Amen. Na efa ye de ye. Hallelujah. Amen. Wakodi kokonsa kire no. Ena wo hene ka kire Ziba se. Ena wo hene ka kire Ziba se. Hwe. De ya Mephiboset de nyina. Ejapade a me de ma Mephiboset nyina. Eye wo de a. Ziba fa. Magie frizi ba fan ne nsem. Fa. Otifie se me yenkokume. Na onu medi Israel so hene. Fa madani ama o. Ena Ziba kan ye se. Ena Ziba ye ka se. Me koto. Ayi mi wura me koto. Na me nya mi wura anim adom ne. Me na me nie. Ena menya w'anim adom. Na menya w'anim. Ejapade ni nyina abaya me dia. Waji afri Mephiboset nsem. Nyame hira o mi wura. Amen. Wanya Mephiboset ene ema o. Ye de ama no. Na wena David efri okun mu ba fie no. 2 Samuel 1924. Eternity wa. Na so ba Mephiboset. Na Saul ba Mephiboset. Esani be hia wo hene. Ohene no aba wakokon aba David aba. Ena obehia no. Na wonye ne nan ho yiye. Na ebra obehia no papa ne nan ho kra na ne nan ho abom futuru. Onsiesie ne bodwese. Na bodwese kra ye setu. Abodwese no enye fa ye behia sa ye sisi why. Na enye fine. Ono no onsiesie na bodwese. Na tade enso na wonsi. Atare a hye no kra na onsi atare no. Efri da wo hene koye no. Efri bra o hene ne ko kono. Edi besi da o sa ba su bie mu no. Ba ye no. Ena oba Jerusalem be hia wo hene no. Be hia wo hene no. O hene ka kire ne se. Ena o hene ka kire ne se. Mephiboset. Adenti na woni me anko. Adenti na me ko kono, woni me anko. Na wa meja me, na wa mfa duane amre me. Ena o se. Mi wura wo hene. Mi wura nana. Eye mako no ne dada me. Eye Ziba o. Ena o dada me. Wako na kan ye se. Me kan se. Me hye afrum atena so. Me pe afrum matena so. Na mako hene nchen. Na me de aduane abre o hene. Efri se. Wako ade. Me de Mephiboset de. Me ya apache. Nana, unim se me ya apache. Ena obetwiri wako a. Ena Ziba aba betwiri me. Ama mi wura wo hene. A kire wo nana. Na mi wura wo hene te se Nyankopon bofo. Nana, wo de o te se Nyankopon bofo bi. Enti ya de ye wo wani so. Enti de ye wani so no. Wanya be se me a kire wo. Nokore. De ye wani so no. Ye, wo de ye. Na meja fie nyina. Na me papa fie nyina. Enye hwe. Ye nya hwe yo. Se. Ye se. Owuo ema. Ye de ye kunkum ye nkeke. Enti nana se obekumi kura o de ekumi. Nokore. Ba fan na wura hosem ni o. Ba fan na wura hosem ni. Yakosopa no. Bayi ni mo mani o. Na se bayi fu ni mo mani a ko bi ba mi ntimi nya do. Kre. Ba fan moboni a oni ahodin ntimi ye adwuma no. Na yakotwiri no yakose na akire ohene. Nanso. Una do wako asi wona odidi upono so wo. Nana David, una odi me asi won adidi wo apono so. Nempo asentene ni ben bio. Asembio ben bio na metumi akande ayi ma no. Enso adien ya. Enti dien. Ena me de betie mu afra wo ohene bio. Adien na metie mu afra ohene enchen. Ena ohene kan yese. Ena ohene kan se. Adenti na wona me kan nsem bio. Mephiboset, adien na wo kan nsem wo e kire me. Me se. Oni Ziba nkwacha asase ne mu. Ziba no asase na me de ma no. Wo de ni Ziba nkwache. Ena Mephiboset ka kire wo hene se. Ena Mephiboset ka kire wo hene se. Se mi wura wo hene di asumdwa nya ba fia. Oh, se Onyankopon adom. David, nana, watumi di asumdwe akokono aba fie dia. Ma ne mfa ne nneoma ni nyina mpo. Nneoma na wo de ma me no, fa ni nyina ma Ziba. Bomu. Ejapade a wo de ma me no, enu nti na Ziba eye me saa. Saa ho yi ayare yi. Mama bi mba yi mu. Me de masam okọ na wie ye. Na aduro beji wa atrema. Sa wati de me kan a, ufiri ha ekọ a. Na ye kosua se ye betimi ado ya atamfo. Yes. Ya atamfo. Leviticus chapter 19 verse 17. Leviticus chapter 19 verse 17. Entan wunua wo akoma mu. Wunua a onete wo so nyame. Bible say me nkire wo say ya entan no e wo akoma mu. Kana ka wo yonko anim. Se wunua ne fom wo a, ko ne nchen na ka nanim. Nya sa na Bible ka. Sa pepepe. Ko ne nchen na ka nanim. Entan no wo akoma mu. Onya asem mienhwe.
Oji na dwuma ye de ama no oji firi ne nsam a wo betimi aye Nyame mfa ye bo ne nchen Amen. na onkai okwan a obi tan ye ya de enti a yen ye do no esese ye do no na wie ye ni Ziba awie ye da foforo bi a me ne obehia no me kire o de ekowie Ziba obi a okọ kan nua ho asem na wo akọje na japade no me kire ho enye ne na Mama Romans 12 chapter 12 verse number 9 verse 19 verse 19 Obia misa ne nua se odo no ana odo wa no dio o te wachi no bisa no bi kura na on na ya ka doda o se obi se odo onyankopon na otan ne nua sa nipa no o yo torofo unua uhu no no ono kura o tan no na wahu Yesu pen ana o se medo Yesu wo yo torofo ye ko ne nchen ye ko ne na kotena Enti oni adon tra oda Amen. Obi ka so do nyame na ta ni nua ye. Oh yo true. Woni ye. Do nyankupo. Amen. Namase. Yami shira obi bia. Amen. Dia me wie no Romans na wo kan. Enwuma Paul ku che kuma Roman fo no. Etie dumienu, imo ye dunkunu. Yes. Adofo. Mun toto mo ho we. Adofo nem Kristo mu adofo nem. Momma ye ntoto ye ho were. Ye ntuatua ye ho ka. Sa. Nemom. Munyama nyankopon abufuo. Se obi mpe wasem a wo de gyae no ma onyankopon abufuo. Na watwo se. Na ya tworo se. Me na we towo mi o. Me awurade na retowo me. Na mia na metua so ka. Na obetua ka. Nya na wotua ka. Ai. Awurade na wo ka sa. Imu aduonu no. Eni se ekom de wotamfo a. Enti se ekom de wotamfo bia. Maneduane. Oh. Maneduane. Ya maneduane ni. Se sukom de no a. Se sukom na de no. Mani bibi num. Ya mani bibi num. Na ni sai na de bobo nyansama no ku na tifi. Na oya sa. Na chese oboaboa enyasrama eti se duabo. Sa. Oya sa na oboaboa enyasrama edigu na tifi. Awurade nka ye ho. Amen. Awurade nhye ye de. Amen. Awurade me yentumi ntim. Amen. Na yentumi no ya tamfo ne mu. Onuado entra oda. Amen. Ono no ohyanse po so eno de tintim asu kase so hwan no obefura awurade bepon no na hwan no obegina ne tena bia konkon ho de efini ne nsam ne nakoma mute de o ma ne kra ni nsa huhude na won kan kontompo ntam ono no obenya awurade nsam nhira
ɛne ne nkwagye Nyankopɔn wɔtenene yenum ne wɔn ɔpɛ na kyiri kwan na busua wɔn a wɔhyehyɛ wɔ nim ao Jacob Nyankopɔn mo aponkasɛ mo ma mutiri so na mo tete apono mo ntena mo hu na enu onya nhyɛn mu hwan ne enu onyam hene ɛyɛ Awurade a kɛse a ɔbrane Awurade ɔyɛ ɔbrane wɔ ɔko mu mo aponkasɛ mo ma mutiri so na mo ntena mo tete apono no mu na enu onyam hene ne nhyɛn mu hwan ne sɛ enu onyam hene asafo Awurade no ɔno ne enu onyam hene sila amen. Amen. Oh, Wakronkron he ni asafie ho a. Wini na otwe. Dwumadi a disi ye ni so. Say ye sew ama akrai anya nkwagye akwahosai. Ye die na promprom ye afri on haw ene on dadwim. Wumpani hya onsa. Empani a adi dwumadi esi ho no. Aye obonsam ahi. Pesa ye kwachi no. Odi yaredom ebeka obi ato. Na wo de ontena ode pa homa ne nsai. Enti mprempren ye bodin. Yes. Say ye jampani ni nyina hya onsa. Oh. Huya mobo. Jesus. Na boy ankwane ye nipadua ho bai. Femfom ne mrato di ye nyina che. Na hye ne yakomam. Me yenya ne wo Yesu Kristo pe. Awurade tie na akrai enya sumdie. Enya kwa hosai. Awurade Yesu entwentwa ase bokonkron bra mensim pani nyina yie na yeti obi anka ya tena tenkapa na dwumadie ekoso ewo bia bi a wo na ehye wo agya wo so na nunyam onu onyam for Jesus udin ne yabo fa kronkron ebegu yenso na ensie yie wadumti boye ho banda amen.